Meekness in the crucible. Or say or draw or chamfre in a mo. Abusia for na oche akọ asan abetue biom ye de aseda soronko adimatwe di ampon yankopon yenim sese ne one yen adi ne yie wa hase no sara na mo nso one mo adi ne yie na otwe mu no na asekota mu nyinara ye ne esua ye ne Yesu wo chamfre ne mo ye adusua mako enkron na otwe mu no ye pese ye hwe adusua etoso edu so hwe adusua no atifi asam na ose meekness in the crucible anase ojo watching friend mo last week ene ye hwe ayeyi abrabo watching friend mo ene ye pese ye hwe ojo enso e watching friend mo Meekness in the crucible. That's right. He fana sa o ya be hu wo asito. Yeah. One hwe ya e be pompa ye kura dia so wukura nka ye pe. Ye be sign ama mu nyina akwaba na afa ye de nchia sonko so e de free agye nkwapa Yesu Kristo nchen e de ma mu nyina ra ye be da mo asesonko kwan so se de biarada mode mofidie edito London Ghana memenda kwanje for Sabbath school na fe chosemu empensem mu na atwa kwasa betu yembium ya disua na ye de toa so adusua na tifi asem no ose meekness in the crucible anase ojo wo chamfrene mo ansa na di mu pensem mu ebebrem no memfa aseda sonko emfa ma 3ABN TV Ghana wo mu na omoboa ma sa adusua ye de ko wiase afana nyara na me kanfo ama so 3ABN TV Ghana ejuma a omafa nyankopon asem e de ato makomapono so a omode omo ya ne se onyankopon asem enom de beko wiase afana nyina enti ebia na wo de wuntimi nkonkaka wo but obua 3ABN for omeboa ne omo kanon so omo atimi ede nsem no akọ wiase afana nyina se wo tie yin na se wo hwe yin minim ba bia wo hwe yin na se wo mboa bia pese ode bua 3ABN na ye de wo mo number betu yemfoni nani fa na frɛ no bi beje wo so kakra bia obetimi dia bua 3ABN no fa bo mo na enamon toboa so ama wiase nso atimi ate onyankopon enka ye de wase onyankopon hira se waye wadwen se obeboa 3AB and ye bompa ye so a ebe kai wo ye mpai bo mu. You can contact us on 3ABN Ghana on WhatsApp number 0577 654896 or call us on 057 654896 or email us on info@3abnghana.org. 3ABN Ghana is a non-profit making channel. We appreciate your support to keep us functional. Please, you can send your support through a mobile money number 0577 654896 or EcoBank account 3 Angels Broadcasting Network Ghana 016008453096101 University of Ghana Main Branch. Visit our website at www.3abnghana.org. 3ABN Ghana. Experience the excitement. Ma yenkuti enyumu free Golden Gate 4 na iwia ye de addition no ebeto amso.
Eradiso oye kesi Eradije mamyampa Eradije mamyampa Eradiso Eradije mamyampa Eradiso oye kesi Eradije mamyampa Eradije mamyampa Eradiso Eradije mamyampa Amoshirimu okamihu Nisoshimu chikajimi Rivyara okamihu Eradije mamyampa Mesuchu Beginaje Eradije mamyampa Amoshirimu okamihu Nisoshimu chikajimi Rivyara okamihu Eradije mamyampa Mesuchu Beginaje Eradije mamyampa Nijarimo kitajimyo Eradije mamyampa Egenato namitasyo Eradije mamyampa Amushimu okamihu Nisoshimu kitajimi Rivyara okamihu Eradije mamyampa Mesutu Eginaje Eradije mamyampa Nijaremo kitajimyo Eradije mamyampa Egenato namitasyo Eradije mamyampa Amushimu okamihu Nisoshimu kitajimi Rivyara okamihu Eradije mamyampa Metuju Eginaje Eradije mamyampa Eradiso oye kesi Eradije mamyampa Ninyamiye mamyampa Eradiso Eradije mamyampa Eradiso oye kesi Nyamiye mamyampa Ninyamiye mamyampa Eradiso Eradije mamyampa Amuchiremu okamihu Nisoshimu chikajimi Rivyara okamihu Eradije mamyampa Matuchum Beginaye Eradije mamyampa Amuchiremu okamihu Nisoshimu chikajimi Rivyara okamihu Eradije mamyampa Matuchum Beginaye Eradije mamyampa Miyaremo chikajimyo Eradije mamyampa Egenatum namitasyo Eradije mamyampa Amuchiremu okamihu Nisoshimu chikajimi Rivyara okamihu Eradije mamyampa Metuchum Beginaye Eradije mamyampa Miyaremo chikajimyo Eradije mamyampa Egenatum namitasyo Eradije mamyampa Amuchiremu okamihu Nisoshimu chikajimi Rivyara okamihu Eradije Matujumo Eradije mamyampa Metujum Ayegiseno Eradije Monado Yeberedo Sumache Esenampa Eradije mamyampa Metujum Beginaye Eradije Monado Yeberedo Sumache Ayegiseno Eradije Beginaye Eradije mamyampa
yɛda golden gate for ase wɔ anwuma a ɔmode abrɛ yɛn maboafoɔ no ayɛ krado ma mendɔ mu ho adi na afei ewie a yɛnhwɛ yɛn adesua no mu mede mosomfo Bismarck Mensa enne yewo adom me wo Penny Samuel Ababio eka me ho ewo hase obeni same ye mo akaba great edase so then so ye to nsafra wo aba edase pa great na me ba mani mo sister Agnes Teten so ena eti no sister age ye mo akaba great me dase se and then so ewo aba na me nchen happen so eye Elder Hansen Asamoah Elder ye mo akaba great me da sesemu nyina yeto nsa efremo no maba moma yenkati ne na mema openi Samuel Ababio emompaye emaye ntomo me emompaye eni agya wosoro ade nyina sotumfo ma yeda wasebio saudi abehia mu na otwe bie mu Japan ye behia mu ye hwehwa ne se nsem a wode maye no odi be maye na ne wode ma atiefo ne yetimi di amawo anya ye pani ya hoodin na emu mfa ho konkron no dum ye na me ya dusuan mu ntiase na ba bia dusuan be ko bia no ayadwuma age akras odin konkron no nyam kan ye nyina hu ni hire wadum ti amen great madam wase so wo hwe for last week dusuan no na eye me de pa se na ye hwe ayiye wo se abrabo a wo se yiyi abra ye wo chemfre no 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 kwasem ne se agidifo se ne last week ye hu ye no wo se ya brabo nyina wo se eye ayiye oha mu amani hu mu osun mu oha oya mu wo se yi onyankopon ayesanse ye hwe twosem mu hu se adbrebia onyankopon ma bedi nkunim no na nye akode na no mode ko nkrante ene eye nnwomto eno nyankopon edidi enkunim timi nim wo hawa wo fam se wadwuma na asai se diebe na wo fam eno krampo de fato nchen hyase na praise nyankopon kan 1 Psalm 145 na hwe de besi wo wabrabo mu onyankopon ebeye anwade wo wabrabo mu se wodi ayeyie tontom no keke krampo no wo hawo no wayama wo dada sanse sa na yehu no last week ewo trosemo na otwe mu nso no ye hwe something similar ba we dey was meekness ojo ewo chemfre no mu eno na maboafo no ba beboa na afi ya hwenti ye bekum no nsembisa bi a ye bepese ye beyi ano eye se ayonkofa ben ene da amane a yehunu ene ojo mu ena afi so kwan ben so krampo na se ye dwo no betimi aboa ye ma adwo aye dwo no betimi aye adansidie nso ama afoforo ena afi so kwan ben so ena adwo aye dwo no enye se ye yemre nemom ebe kyese ye yeden eno na yede behwe yen ensen misa ene yen adisua yimuntimema sister age adikan akan yen ka abosam no amaye ewo Matthew enwoma no echi eye enum yimu enum pamtomiente radiasem ose insurani won a wodwo na won na obenya asase no adie amen great say yekomu no ye behwe Yesu Kristo preaching na no preach wo pepo so no emu nsem ne bi na ya fa ye de aye nkabosem ti ye kum no ebeba mu na fe ya kasa ehun medi kan ebisa asem se ayonkofa ben na eda ojo ene amane aye hunu no ayonkofa ben na edamu edam so Penny Hansen betimi medase echia adofo nyina ayonkofa eda ojo ene amane mu no ewo the definition of ojo no meekness mame enhwe say bia menya meekness is defined as enduring injury with patience and without resentment. That's right. Ojo enchiri ase ene say wo fa oyia umu injury no kura me kan say pira ankasa wa bra ya wa butrem ubu edafam pa abutre pa na resentment anase uni ubia nipa kro na wo ye wo saa no ho menasepo ene ye frɛ no ojo so wo hwɛ definition ya e kire sɛ ne yesi hu ojo no enye saa na em sɛ ojo kire unfortunately no
near odwo enye na ya na yehunu okay say yehunu odwo se obi a ompekasa sa nti ehunu obi a ompekasa yesi odwo yesi odwo but ono no ompekasa or you introvert that's all enye odwo no odwo eye obi oba aha kokane hwe onyo obi oba opekasa pa ebia te say ye no ma ye kasa bebre nanso no odwo wo ne mu say obetimi endure injury oha no a bibi to no a ana tata say no we are looking at mpacho say na be ya beti we ya so crucible we ya duru so no the crucible of when you are being injured by other people sa crucible ni say obi ha obi tete wo eno no sa chemfire we say no there na we ye eno ne odwo no nti odwo ne say obi tete wo obi injure wo anase opira wo na wo de abotre na chi no nso unni ne ho menase po bia se unya no obeye no bi na mbom kura utimi srempo ema no se nipa kro nyame emfa ne bone nche no se nipa no ene ye frɛ ne se ojo it the relationship wa ewo ojo any suffering mo ni say if there is no suffering there is no meekness. That's right. Oye definition no a se oyi a woni ho a ojo ni ho efi se eye oyi a wono mu na yehu se nipa no ye den ojo this oyi obi amaye obi ametete obi am injure na wunya patience na wuni wunya resentment na che se ojo obi ni ho enti ojo ne no wo ayonkofa efi se ye a wona de ojo ba na ye ojo no mu nso ne yehu no se udo nyankopon. Great. I think say agidi for ya tiwe ya sepa ye because say de na yinim say ye kase obi dwo na che say onkasa but ye quite different say sunsun ye demokra answer na obitimi akase obi dwo no na che say wako amanihunu mu ema wa kyerɛ sɛ wankyerɛ na sepo na wanfa gidigidi ye bia ne mo de abotre efa sa oyawa no okonumu na opie be ye nkunimdifo wansa na obitimi akase sa nipa yi oyeden ojo enti yenhwe definition of ojo ni ye na obi wo ho na we komu a na ne ka no koka no hwe na obi hu se onya mresa unsa na that side no so obi do agin se wagimi ase mesi de o ye week we de oni to me bia so enam se obi aya na de wan odi ne ni ato nyame a wan ka hwe nti sa ojo no na ye bu ni se nipa na agimi but enye sa na de se otre great yenhwe wo na Ezekiel na afen so no oberima bia na so pani bia efre no so chambers ka assembly that we are to become broken bread and poured out wine for others. Say okasa say e was say ye pan wa ya bubu ene sabe ensa wahwie ema afoforo wakasa asem we say ye de kire ojo asem aye kan wasem a ye betwese na afin so wo hwe Ezekiel nso a Ezekiel chapter 24 verse 15 no all the way to 27 no bibi nyame ema Ezekiel something happened to Ezekiel say betimi akan kakra na fe yakasa ho in terms of addition yesia Ezekiel chapter 24 sister Geshe 15 no ede eba yenhwe ade anyame ema Ezekiel femu patrominti say there radia samba min chense oni papa hwe merebebo wo de ayi wani ade a epenu afi wo ho na intwa adwo nsu na ema woni so inchi gu ahome kom ni owofo ho abobo yes fa wabotre bouti na fa wo mpabo ahye wo nan yes na inkatawano na inkatawano na ini nipa aduane na me kasa akire oman no anopa na me kasa akire oman no anopa na me yiwi anwumre na anopa me ye sede o hye me no na nkrofo no ka kire me se orinchire yen ade krodia ye numa wori ye yichire wo ye ho ana na me ka kire won se awade asem ba me nchan se kasa kire Israel fie se
sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie hwɛ meribegu me kronkron bia ho fi mo ahoɔden ahokyerɛ no mo ani ade a ɛpɛ no ne mo kra ade a ɛdɔ no na mo mabani ne mo mama nka yɛ no bɛtotɔ nkranta ano na mo bɛyɛ sɛdeɛ mi mayɛ yi mo renkata mo ano na mo renni nipa aduane na mo abotire bɛbobɔ mo ti na mo mpaboa ahyehyɛ mo nan mo rentwa adwo na mo renso na mo de awerɛhoɔ bɛhunu amane wɔ mo amu yɛ mu na mo asisi apene akyerɛkyerɛ mo ho na Hesekiel ayɛ mo nsɛnkyerɛnneɛ sɛdeɛ wayiyi nyinaa mo bɛyɛ no bra ɛbɛbɛ mu no na mo ahunu sɛ me ne Awurade Nyankopɔn. Amen. Great. Yɛnhwɛ deɛ Nyankopɔn de Ezekiel efamu na afi ɔde yɛ adusuadeɛ ɛde ma Israelfoɔ yi. Ɛdeɛ na yɛfa afiri emu wɔ ha se. Menim sɛ ɔpani Same ebetumi ahwɛ bibi wɔ ha. Me da se minua ɛwɔ question no kakra ebetumi de aboa. Imagine sɛ wote hɔ na obi ɛde nkransɛm bi a ano ɛdin abrɛw abrawo na enwen ho sɛ BBC ebeba na nkransɛm no mu no nneɛma a wɔbobɔ so nyinaa nneɛma a ehu nia ɛya ɛne amane ɛwɔ mu wodwene ho a wonti aseɛ yet no ɔse nkasa enti no yɛmusi a won sɛ ɛyɛ me na me tutututu bomb bi ɛbeba saa na nka wo pɛ emuaye bi ɛbisa sɛ adentira na nyame wo pɛ sɛ wo yɛ sɛ nyina so na yet na aka babia minya akwanya sɛ mebisa nya ntiase no so wo sa aka kyerɛ me sɛ ma me nkasa no ɛdeɛ bɛ na nka mesi afiri ɛno ne yɛde ba yɛyɛ adusua yi mu a yɛhwɛ ɔse paano a wabubuo ni ahwie asa imusa yɛ ho sɛ sɛdeɛ ɛtɔ de bi a situation ne condition a yɛ komu na yɛ penyame hɔ abusan sɛ why me yɛ nipa no ne ɛbaa no why me nyame ade na ɔhawa me na me mabɔ ho mpa yɛ saa na enso no unya answer to nia wo hwehwɛ sɛ enka answer mra ɛtɔ de bi a yɛ nipa ne deɛ enka pa no de ama oje sɛ woto bo ɛbɔ da na ba so bo empaye na nka nyame de answer ma wo yenso o pachire sɛ ɛtɔ bi a amane bebree bɛba yenso ɔha bebree bɛkom yɛyɛ ni wade de behu but behind the scene no yenim ni nyame enso ɛyɛ wɔ behind the scene no ɛno nti na adusua no ɛde ma yɛn sɛ meekness in the crucible. That's right. He fana sa o ya mu yebehu obo aseto no. Nti se o hwe question na obisa ya se Chambers dia o de ekan no esoro ho no o de Moses de ne eba be ye example e maye o sadi Joseph de no eba be ye example e maye wonhwe mini animu de bet o de Moses de ne ba ya o de Ezekiel de ne ba nhwe nia Moses kom criticism ko a nenso no ehɔ ne yehu buaseto a Moses ewo Joseph miyenhwe ne okɔ mu nyinaa no a ne nuanom betray a okɔ mu nyinaa no so buaseto no na sɛdeɛ da Hansen di ka kan no menase pobia enta achiri but menu mienu in case so bi any ɛde yɛ situation bi mu na enye yɛ da yɛ nipa ni so deɛ o media che but inwardly no na menase pobi ewo manen san be repeat nhwe be hu ne me da se ofeni Hansen me da se ofeni akyire mu pa memfa emra fam pa kakra se wo hwɛ Ezekiel asem ye si ya ono Ezekiel ono de nyame dom no se o ma ne hu ne o ye ne se case study but yen so can we be tested by God? Say odeye paano a wabubu ene ahwiesa ama afoforo nkwagye ne ofoforo yie nti yebekọ wo haw mu a eno no ye ntimi nya sa aboaseto ne odwo no enyina mu ana because Ezekiel ntimi enyina mu a nyine nyame ye na ka the whole Israel case study no ye nka ekoye kwa sa hwe
say wo hwa anya Ezekiel nko a wabobo bebre Moses onyame efa Moses a ono ne anyame pese wode ne famu ni nti Moses no kwa ho kire mu kese so as a case study a odweye pan no a wabuo ene ahwiesa he became a scapegoat for the whole of Israel sana pese me kire but a crucible of famu but odi ahom brase ene odwo efamu Joseph senka wamfa ho brase ene odwo ena nka wonya ani nuanoma na se pokesi a anka ba bia story ni koduru ye nka beye disaster sa enso no ni ofa mu nyina no scapegoat me use scapegoat because sa na ye beti asa na oye yeso de kese na ni nyina ba besi Yesu Kristo so hwe yewura Yesu Kristo a onye bone da no ono nso efa sa nhweso yi mu eno nso ono a esan yen kwagye nti ebenya ebehunu amane yedi se Hosea nyame ma ne yedi same thing sa ye kenkan ne ho ade Hosea ni nyame pese wo yema wo man nti o se ko ware dwamanfo okoware no na osan ne obi kura akọ na wakọgye ne manaba na obi asan be ware no na wasan akọfa naba ni nyina ye because of the year lesson ama Israel questioner na opening same bisa ne say yen so onyame epese ode ye famu saa den na ye beye se ode fa nipa so na beba so yenya nipa kura se menase pokesie bia wan hwe ya ye be bompa ye kura tia se ogu kura nka ye pe because ye mu bebre ko chemfra a eye obidi na de ye ba this week de ne ye chemfra obi na de ye ba Ezekiel de nyame na de ne namu saa so Joseph de ni nuanom ba ne nyame nsa wo saa Mose de nyame na de ne famu but ne odi fa nipa so ma yetete no saa na Yesu Kristo de nyame nsa wo enso nipa tete no bankrofo ya bo mu di nyina gina ma wo bi nkwagye nti that's right yenso so metime bi sa me ho se bia wo haw na me namu sisi a no onyame de me famu se ne ye be ya ebe ma wo bi ahoto anaso obi benya nkwagye bi afiri mu obi benya lesson bi afa onyame kese ye ho se manfa odwo anyina mu na mefa ne se bibia bebe bia no e obi na empemasem e na wotete me a how am I going to respond? Great. Into this adino say sometimes God uses us as like Ezekiel. Ezekiel asem ne easy oni nyame akasa o man akasa no pa na yire nyare enwumre yete ya o se yire wu owu ye no so a o se mensu na hye wo mpaboa tete no na so obi wu a uyi wo mpaboa so wa nye bibia e kire se bibia to o ti ase I say ne eni ni pa aduane I say ne sebi enka wote ho aye se wo ba wu na ukuna wu na wo ma me wu Yakobon se white na tina fie obi ba kura no a don't even show so yabuwa brawusun enu bi na ye ka no but ode odwo egitu mu se nyame na ahye me entimeye e di ama Israel man no enkwagye enti so natural instinct didie oya oba e se me react na se me bufu enti ha no so nyame fa sa to me ni mawa it will be difficult as na bit me adwo in that situation let's say any Yakobon wa yonkofa and this naturally no bomb me say me bobi but say onyame hu ma hye me a na bebe metimi even though wa bomb no menye odwo na say bia metimi akakasa bia chewa ma bia e di asomdwe beba instead say tit for tat na e di basa yes we face some of these things at home and our workplaces and I feel asafumune and yeah sure like Ezekiel dear we say Nire ewu all of a sudden. Nyame se menye se na wo Moses de amadikan akanya. Moses ne wo akwan Israel for na nkasa de ne fa so. Na omotiti Moses sa na even kwakwaje ade ya ba obae o maye bosom e na omosom. Anyankopon ye na adwen says okay kan Exodus chapter 32 na nyame ye na adwen so obe condemn mu na Moses sa gina ho intercede enya nka mina me Moses anka che se the way onkofo yesi atete media condemn omo na nipa for front and start na we nu do mo ha ba Moses esa anya wodwo e de tinam esa dimma Israel for no yemfa mbra ye yesi tinam okwan ben so ne betimi anya sa odwo yi bi
wo yankasa ya because me say bibi kakra bi krompona de we ayeye no endru mitimi say endru Moses ni mo de na half kro ba ye de ye o pan ben so na betimi afa so na ye so sa ojo yi yetimi anya mpu asem na aba no mpu betimi anya ojo na eji ye de afam yeah opening kakra metimi di aboa ne say enintina nyame mu no se kyerɛsɛm no watwerɛ ade ato ama ayɛ nhwɛso ama yɛ nyinaa nti yɛ kwae a Moses ɛfa so a otimi ade gyina yɛ no sɛ wasua kyerɛsɛm no anamɔ bɛɛ na wonso utu ade follow that steps no sɛ de bɛyɛ a bibia no bɛ learn lesson as a case study as de kan imagine sɛ wɔse sɛnka adusua no miɛte ase pefe sɛ na Moses deɛ no nso ɛsɛ ayɛ test ɛna nyame de test ne sɛ or pursue whom say or compassion now say or ye compassionate to others here because won crop for na wo subai any omusubai ni yintimi person me say omunyina no ye me a kameka say e bia me an kameka say yi omunyina akure firi wona me hontomi e say ne aboss wo ha wona ya transfer no bon say na obo ese wase but un pese ni pa be hu obi a wo ha pa no na ebia kwa bi so wa free ho no ya na ase ye ode ase nye ode but Moses osini ode tesna hwe say Moses meje wo nko a nti wani beje say ba say meje wo nko a no wani enyi dia de be na abefa so a wonso be meshu amu say wonso do wo mu a wo mu nso e kan ho no mo criticize no nti test of faith no de bre ode ma Moses no o pridi ma o mu no na nyame ehu say no ono so se wo compassion se me destroy mo kra ebe ha no yo me da say opening ababio me da say e won se wo hwe Moses and Israel for onyame nipa ye bone onyame afa kwan bia so free Adam so a se obeji nipa and nti obedru ba bi no obeyi Israel as a nation, model nation enye se omonko an wo gi omu na omo ante ase no but oyomo as a model nation say nkwaje a me de bre nipa nyina no monye te say model bia maye san hweso de no na ebe gi nipa nyina na say oyi nkwaje ma a model nation there then we need a model Jesus. That's right. Messiah no ono nso in the person of Moses. It is a worship intercessory work na Yesu be ye no a na ese onyankopon se ne o kan say ye test no whatever the model nation ni na mu bia no the model savior no Messiah no no ye Moses a woda model nation na no na ese ono nso o pass all the steps na Yesu wo ba be ye no. That's right. Enu ntina o se ye ko heaven na ye beto ogwama no ene hwan hunyom ni Moses hunyom because we are dealing ntina so we go heaven so a gate ni nyina no the Israel for no din na eye model nation no and eye representation and the model savior no so ye be sa to ne hunyom. Yes. Enu nti we Moses adwuma a obeye ni nyina na gina Yesu Kristo de na wo obeye no ne prekesa. That's right. Na senka Moses efeli ya anke dangerous. Yes. But asidanka Yakobon say konkron di mu se ni mani di nkunim sa. If you say hwe ne ye de Moses, in fact intercession no na me feel say honko na isi ye say it was so many times. Yes. And Moses ye intercession ema o man no emra Miriam ekodi nsemhunu bebebe no a Yakobon ma ne kwata no Moses di na nim gobutu fam sire nyame se mesrew ma menua yi bei ne ho ento no ko amone we mo osan ko sire ye se urade men se wo mo se wo se wo mo a ede be na menya senka ye me a minni wodwo te senia metie ya anka unze ni Yakobon asem o kai o se na memfa wonye oman foforo sa o se wo mo de oman ye oman foforo anka me am ye yi hotena yi a ka me yi omo ase akonwa tete urade akofu aso edin ene fa me ne memma eye ne start foforo utimi ndio test no me ne won so bia yen odwo bi onyame hwehwe free ye ho ne say ye betumi I endure the test of say obi edin konkonsa bi egu so obi wa adwumam no wotete wo obi wa asafomu no wo ne wo obi eye wo schoolmate wo classmate anase obi bia wo ye na otete wo in such a way say unya no a anka ye ka se fa se bi fa se kan wo no kra de be wo no na nso ne wo be kan ye Moses die ni bia say Ewurade mesrew
huomobo na fache wo na wonim ne wo ye the same thing na Yesu eba be ye okay eno na wo hwese se ne man nyina nso ye be ye na ye friend say ojo. All right. When him say, I didn't know. Na question in this. I didn't know Christopher. Sometimes me bomb pass around. Come at time for me. Mommy. That just we have a long way to go. Say your best thing to say here. Most any yes here because most of the time no, your bomb by boat here at time for. Most of the people they are serious by. Yeah, one I hear corner. I think say one year corner. Matthew chapter 5 verse 43 to 48. No, share asema Yesu Christo can or because me knew to say me whom time for a new amidation me knew asema Yesu can or has in Sunday fano and you the share Matthew chapter 25 43 to 48 no na fi yam fan kasa was asam no I say what to say or can say do yonko na tani utamfu na medie mesemo se munno mu atamfu na mummo mpaye ma won a wotamu no na moaye mu agya owosoro no mma efrise oma ni wia pie nipa boni ni nipa paso. That's right. Na oto nsuogu won a wotene ni won a wontene so na se mudo won a odomu a akatua ben na monya togifo nso nyesa na 47 na se mochia mu nuanum nkwara edie na moaye abroso togifo nso nyesa na 48 ni twato ne enti monyepe sadie mu agya owosoro no yepe. Amen. Anti we no ye be kira asese say Yesu ka say moti say o say mun kuntia mo amatamfo ba me de me se de mo mpaye e ma amatamfo ma me touch on theology kakra. Yeah. One say ebi mu ekire say in the New Testament times no apam foforo na Yesu de baaye no wa be yi emrada da na fi ho e de Kristo mra e na abisi ho na ne nipa ntiase ne say we na your friend Kristo mra no there were some laws one old law anyam Yesu yefiri wa ampa because na mra no wo say do udofo na time what time for it was a law na ya ka kire wo mo e na Yesu abesesa no is a new law but we may 10 commandments in the moral law name free ho. Okay. This is an expansion of the moral law. That's right. The last 6 laws no about yeni nipa entemuno. Na Yesu o expanding no. Okwa awade mu nso a okasa adwamambo mu a na wa expanding no. Awudie mu a. So be share ni ma. What I say no wa expanding no. But unfortunately the obonsama ye ne say esane say ntino obeka kire o say 10 commandments ni Yesu obe ye free because ya pam dada na o de mono foforo aba it is so hwe your kan wo ha ya ye no ya tamfo se nia ye do ya dofo no na ye yesa ya fulfill unyame emra no sa. Now the question is enye Psalms ho no kan say urade mama tamfo ani na ma wo mre enhu ebre ma wo hu idea ahoto dano na one say in context you can't say man you taking it out of context. That's right. What David was talking about, you know, he was actually talking about people physically, no, yes, it was not a war, physical war, warfare as na Psalms one no man ye kofa de be yes ye de bompa ye tia ya tamfo ni nyina no was something in the end no don't asan wie ye no o say urade me pese matamfo nyini che na wo hu animunyam a wo de breme. That's right. It looks like a contrast. Etini ye pebibi agina so a ye ne Yesu a ye di na chi no aka e na ye gina so eti adofo no break and loose to se kan bra sorry for a giant bra sorry for two bra na ye declare na to pay ku ya tamfo na you know it is not biblical. Enye ne Yesu a kire yen wo yesa nye Yesu achi na wodire o se empo bompa ye ma won se kom de wotamfo na wonim se o ye wotamfo ama ne bibini na wo yesa wo so ejakora gu na tifi. That's right. Ne Yesu pese o kire ne say in the crucible onyame na mo bi so ena ode ma wo oja no ahyehye wo crucible no say nipa no ye den abefre ne tamfo. That's right. Na esa say o ye ne ya wo mpenti no wo fre ne tamfo nanso
ojo na yede ko heaven inhyira ne won a wojo na won na wobenya asase no ayeden edie ojo no so kire se won a wotimi egina in injury or how obi de bre no a ewo abotremu a resentment anase menase pobia nka ho won so na wo bom paye etutu ekum sa atamfo. That's right. In this case no ojo no wo hefa wo he eti ojo na ye hwehwe wo ha na sa ojo we no egina se ye ginyankopon di sese ye fa bibia mu na se wonyame mpo ensa wo mu se onfa nipa bi so emma ye crucible no mu a ye bebo mpaye amasa nipa badon na ya sere amodi ama no. Sometimes na mika bibia na fun in literal sense because sometimes we make say or see now I pen say we say say aboni for obi and obetimi but I fun different context and say obi ye aboni na say to me gina mu ya penny say anka nipa fam de ye be react ba nyame na mse wa my ojo comment na ya react ya yet say nyame but in literal perfection. That's right. You me that say kakra bia me de so so ho ne ye say etoro bia ye nipa idie nipa a etwa ye ho ahia no enso etimi esusu eja egum because bia nipa no waye by mistake or omission na nie na no so na bi kura oyeye nia bibi no yeti awa oyeye beta kire ni wanu no hu wonya anko bia anko beba ho abepa o chew na enso nipa around no betimi na we enso ye de o twaso enso na wakoma mu die nka firi se obekọ ho akọ panicho ntini omoye sa na wo nso a ebia akụ atia wo no na nso wo backbone ono nso esusu eja nso esa egu mu but ni enhwe ni ye nipa ni say at the end of the day no judgment no by individuals. That's right. And as ye the two fem pa nso a yenhwe say obi a wota wo ne da bia wa hu se wonpe wasem man da bia wo ye ne papa no one day the person no obetena se adwene say na me kura de be na me ye nipa e kura me mpeni ye kura so no na da bia ogusu ye me papa e bia nya me be fa so asesa no great ma me fa yin say mini asame say na be ya atiefo yenya misconception nti ye o kan na perfect yesu kura kan say yes yesu jagu na pampam ti obesisa but ye will be wo ho a no matter how papa obey a kire no on sanda eno so nkire say yenya sa because one way na wadwen ya wo say me ya ma na senti na me ya on sesa ya wadwen awa bambebu no there is somebody a ono no kese wo ye no kura no na afi kura no wo dan no mo wo no di bekogu na so yesu say ginamu fako sa ogu no na obenya asase na di eno na kire ojo a wojo it is two ways yes nipa no betumi asesa but once sanso continue with the meekness. That's right. Eno na hia yen enye se wo ya ama obi asese nti na wo ye wo ye because nyame na aka se ojo e de yen ko nkwaje mu. Great. Into we beka say love don't lovable nipa we you don't enye yesu nyame se don. Great. Yenhwe Peter ka asem 1 Peter chapter 2 18 to 25 no. Yenhwe sene Peter so present ensem bi ewo hono na yenhwe adusua ebetimi asua afri ojo mo. Wasi efie nipa mumfa suro nyina mra mo ho asema mo ranom enye won a woye na odwo nko na won a wohye wo so nso bi na ye adom se onyankopon ho ahonimti obi de areho hunu amane a etene na oginamu na eye animonyam ben se mufum na obobomu nkuturuko na motomobo asi gie na imom se moye papa na mohunu amane na motomobo asi a ye na eye adom onyankopon anim na ye na obo din fremu efrise Kristo so hu amane ma mo ja mo nhweso se muni nana mo achi onu na wanye bone na nso ohunu na da wona wanhunu na da nanum ono na oya no na wanye bie ohunu amane na wanhunahuna na wode she de obu atentene no nsa ono ara na oso ayembone wo ne hunamu kodua no so se yewu
ama ne bɔne a yɛntena ase ma tenene ɔno na ɔde ne ma ntampia samoyadeɛ na anka mote sɛ nwan a wayira na afei mosane aba mo krahwɛfoɔ ne wɛmfoɔ nkyɛn amen. Great. Yanhwɛ asɛm a Peter akan yo waka afa Yesu Kristo example wire in terms of ojo na yɛmfa nhwɛ how a ibetimi ojo betimi aye strength ɛbɛyɛ ahoden ne enyemrɛyɛ in terms of addition Yesu ne Peter futu a wode ema yi sɛ wohwɛ we also a Mr. Mirini Hobart people have taken this one to also mean the Bible no Quran and your papa because all can about slaves. Near Nipa Refini say, yet 2022 in the contemporary world, most postmodern world, near yen in this society no classify say a yen in the yen no a day judging and that's our time no hope sir. Our time no not slaves ever hope. It was allowed by the political world. And as slaves ni be a Christopher, sir. And our more masters, sir, one a Christopher, sir. 80 masters no a more treaty omo. But a mobile will be anywhere more treaty na yen that be. And o Peter two slaves no a one Christopher no a more under more treatment no for say. Adofonum. Send a Christo be huna manema mo na one kasa. E was a man who no. Sa na se mo masters no kura mpo mo treaty mo a mon hwe Kristo anamo ne so na monjo abra munyom ho resentment bia na mrepamu no sa Nyankopon enam ne kwan so ebeje mo afiri sa wo ha no. And people have taken this advice say slave masters na de shame say na ebeya slaves na be quiet. Now the fact is Peter dikan two slave masters for already say munya ahombrase ne ojo ene akomapa mamu nkoa mo ne omote ti esese otu nkoa no fo ebi there is no problem with this and bi ho a te se obi akotu the book of Exodus say Yakopon na o kire se mo to nkoa mo ntom free mo kinsmen mo nkotom free nti nyame poa nkoa to so that was the time and that was what was happening ti nyame ma model a ebeboa because he was not going to take it away omunni world omuntimi ntra world society ni different ti say dey pepe enti ni ode ma ye ne say wo ye obi a sabi obi edi wo so enen miremu a ye kan no Peter de ne betumi apply no say ye ni nkoa wo but ye wonkrofo omo ni nkrofo ne tete still ye wo maid servants still na ye wonkrofo a one ne wo fa bi yire ana obi ne tia se ne ye di ne no one ne maame ne maame kora ne papa yire foforo step mother ene tie obi ne step father ne tie they are going through some treatment and then no young friend slavery but people are going through same treatment it is that treatment in munu na ye too for say nya ojo so obi mistreat you kura to send ye sabi we slave mpo a enya resentment bi afa abotre na fa ye koso ye papa masa master no na emre bi beba akura nya me ye ni nyina echi no da so bume o da so obi o ha o dwin se onya poison kura o de begu ne master bi ana ne obi o treat mistreat na aduani sa adwen free wutrim na tie ni Yesu aka no se jo wa bra uni resentment bi amansa nipa no na se ni Yesu ye no nkunimdie dia yo me da say things same kitwa bia me de so so se hwe a hu se o titan se a cruise mouth se wo kan wanu atum etore bia ni obi be ye no ebetimi na se wo gina ho ba bi ne se bibia betimi aya bo obi no so obi edi nani a wo kura won chen no wo firi the pain no enka onko se wo ability na wo betimi di against sa nipa na odi ye nipa kro na ko ntane mra wo so na ene nini but hono na dusia no wo kira me hu se during the anger time no se wan hwe abra obuafu no wan hwe a decision bi a obe make bia no na sa attempt bi a obe bia no emfa ade papa ma enti se etwa se wo kan wa no tumu a se de Yesu obegina Pilate anim no na o kan na no tumu na ko betimi ayi ne ho ano wo ne yede tu no so nyina no bet o kan na no tumu enti tore bia ya na silence no so no
eye adia esumbo pa even ye ne yere no kura wo se bibi no how bi no de ba too much now yes silent and so bi ye bibi now ye ko mu kura na ono an emotional aspect na ni tiri deep sa nti gai pa nyam ye nyina na one campaign bohu ono akra de oya oni amanye ni aniwo e ko de ni nti bi ni amaka ni say ye ni hwe so bia je say Yesu Christo because ni pa bi ti asase so say nyame nka ho a there's no way how we be you be bia say me react nti Yesu pe ene me hwe so nti ebra me buafu no asema me pesa me ka ne me ntwen say ga Yesu anko be kasa na say anko be yesa ebe bua ma ya ye ne eso ne ni great no na last a year kasa asamba you don't look at the asam na abana so twamfoni kese because all she circumstances na asam na abana one hwe your reaction na be different but wo hwe no broadly and also betimi aboa ama wa minimize senenka obi face asam no yen sorry editions na yen hwe yen fa we sorry so Psalm 62 verse 1 to 8 no David make a point to be e wo hono Psalm 62 verse 1 to 8 no make a very important point ba e wo hono yen hwe asama David kan yen hwe honhom enhyehyɛ ya ebitimi asua free hono ampa mekra ye ko mhye onyankopon ara ne nsam na menya nkwagye ampara one me botan ni me nkwagye ma bankasie merihihim bribi bi merihihim bebrebi mo be ha obaakofo akosi daben na mo nyina adwuri no se ofasuo a achia ni eban a agu ampara watu agina se obetu no so wope atrodi wodi won anu hira nanso wo mudie odome ampa mekra yekom hwe onyankopon ara na me nsam na menya die mani da so ampara oni me botani me nkwagye ma bankasie merihihim nyankopon nsam na me nkwagye ni manim onyam wo me botan a eyedin me nkwagye me dwan kobia ni onyankopon enwotwe na etwatoro nkrofo momfa mo ho nto ne soda munyi mu yam nkyire no onyankopon ni yen gwankobia amen yes the point being asam potin ben pa na David na opeso ka cheye was on 62 okay Psalm 62 ya summarize asem a yaka no nyina se Awurade enkuto se na stage edi nasem no ewie ho no se nyanyame a you can't do it onunkuto ene yen refuge and rock or yen kwagye ene ye botan onunkuto na se obi tetew ha o se nipa dodo mpempem ena ononko nipa ba akopɛ Mohammed enyina ni what David went through yes in fact do baby no saw the soldier for ebura pem na yedi ononko achi one person na ye penaku no until say Jonathan ebo anomo no sunya asrafo edi na chibi na yasra na nwu o nko betimi David yasra na ngu prince ansa wo be yo hene yasra na ngu kura so be yo hene no wakum Goliath awie no kura na chiri no so ye penaku no ena na ho dwiri no ana wo de kan asem yi na asem a o kan nyina ene se ye pese yenya saa ojo ya Nyankopon nchen ko ani betimi yakọ we can only get it from God. That's right. Yeah, your human instinct, normal be naturally, no. So we cry, you are dear, no, why you be a while, what now, not upon some about on channel or berries, but now at the Wajimiana. Now, won't you? I call with power, parties, oh, cookie cabin, I feel now green, normal catching or obey any yam, but a horner on concrete to make us actually say, yeah. So I come. Ma ojo enye dwuma and sometimes we greedy be your house so often the most proud people, the most arrogant and pushy
are those who suffer from low self-esteem. One more a bad kiki many be no a more almost low self-esteem and as omuni you know. The arrogance and pride and total lack of meekness or humility exists as a cover, perhaps even unconsciously for something lacking inside. That's right. Be any munti. No, the be a cover up. Kiki. But yeah, member be purple be wo no. As a says be ba it mean abotre. If we say ojo ene abodwochere eka honhom na ba na ho. He say wuni be a kire say you lack the spirit's fruit. That's right. Enti adofo no me gidi say ene yesu ye nyina akomahye no ye wo bi. Ye nyina sometimes no we are utumi ya dey we ade we kurantimi jama na ka yanka na yeden na wa ye wie ebi so ho a we jama na ka na ba ti akọ we pa mama na fa na modi pa o pa kire say most times you know you can see say did be ameka me say my wife there or no me the opposite Jana son was it we na yede onya kasa won say na ugina wa pesa o kana yi onye bia na me de akata so we say na ke so ma me keka bi kire no woni ha nka be keka bi a kire no ni hwa no na odwen ho so hu say ni o kae no nyansa wom se bi etimo ma ye hu ni say ni nyina ye nyame adom e na yetimi editimi kakra ka wa di say man pese e sha ni so say o ha ni amane de ye ya ni say nyo bi o wa bonti na be ba unyo ni oti asonde unda be wa di na amana ye o ya inti ya ba nyame na asi me expect say ibi abekojo inti so bi o be nkasa asmes inti majaya sorry because that ye de ya ebeba de sidwe ebe na etwi unyo ni nti asonde no be ye wa de won hwe ya nyame anka ho no ama osa ojo na obeye ne da beka no uwia na yo opening sabe and ya na niam de come sister de no ho say o kai 62 verse Psalm 62 verse 4 no say ampara watu agina say obetu ne so wope atro die wodi won anuhyira na enso won mudie wodome ebia na ye ekoba nyina no yehu ye se ye nyina ye memne da kwanhwefo na ye ko eba but na se Christopher but within us no individual no yemu no obia ene adwena odwene ni motive a odi eba asore mu obi betimi atunani asi so sa but men fa nto so say onu ntinu ubejai asore no ne bia fo ani so say at the end of the day no onyankopon one rock and refuge yo medam ase mayade pa mayade onyankopon enhiramo agirifo monso medam ase sonko se modem afidie ede atowase edusian dia bro no edusian etosu edu ose ojo wo chemfre no unse last week hu se ne betimi ayi nyankopon aye e wo chemfre no na this week no so ya hwe ojo wo chemfre we nyina ye chemfre na ye kum no afi ne ye hwe anu yi okwan ye betimi afaso ne atimi agina chemfre no ye nkunum difie baako ose wo chemfre no a last week ose ye mfa ye emfa matwedi ampo nyankopo abra na ewo mu secondly ndan so ye hwe so ose ojo enso eye anu yi ebaako ntiminim ohawa wo mu na minim amane hu a okomu ose ni nyina mu no ye mfa ojo na se na maboafo na chechire ojo mu no enye se nipa we kom nanso nipa amane ato ohawa to na wodi abodu chere anase aboaseto ebefamu na wonyam na asepo emfama obia na awie no waye nkunimdifo ono na woye ojo ono ne ebefro se obia ojo onyankopon enhyiramo dasende ne edoso duba akono so yede ebe toam so katewani na mema opening hands enhyira sokra emai adafo ngoma ye mompaye odo nyame wo a wodo ne wabodu kire nti ye boni nyina echi untwa ye ntwene ye na woda so ekasa kire yen se ye ntwe ye ho na ye mra wo nchen eda wase ene nso so wama ye nsem ati sei Yesu a woye ye dwo ehun senkire ne benuafo no yeso se beka ye ho na ye ntumi emfasa esui entenase na no ne beboa ye emeye nyankwaje wo mu obi biara otie adesua yi bebia owo bia no fansa to na koma so na hye no den na onya omu ojo ene nkwaje na beboa ye nso ama ye ne adofo nyina wona wo tan ye ene wona wodo ye nyina abipie wanim edo wase se watie en wo Yesu din mu nti amen amen